Nana repon. Menanane ejapo. Me wo fane nana okri asamwa a wonya ne baabi epo. Esompa obesom Adiemmra kunya. Baabi ka Adiemmra man. Baabi ka nana mwanti akunya. Ena me nana SARFO OPUNI a metoso mienu. Me ba beto aso. Me fantasio enyina manum enkasa. Nana ofra me anopa. Awia enumra mpo da som kurana meba usaya mi yale na na so from na mama to ma hene YAW da
Sorry, oh, sorry. Yeah.